sa pagkatao, lubos ko nang malalaman, magaling mo ako'y bata, himbag ng buhay. Ngunit ngayon'y naunawa, lawak ng iyong kabutihan, mamana mo'y sa langit pa, magliliwanag ng tunay. Kay sarap mabuhay ng kasama ka, may hirap man ay di alintana, sa puso ko ay mayroong pag-asa, sa iyong paraiso ay isasama. Ang ibig ko sa iyong pagsamo, mararamdaman sa iyong puso. Sa iyong sinila kausapin, ang Diyos ng pag-ibig ay sambahin. Ilaban mo yung pinto at manalangin, at ang pangalan niya ay sambitin. Ang tuhod at sahig ay paglapatin, bigkasin ang puso sa liig. Doon pakilala lahat mong panindig sa Diyos na may lalang kadumating. Ang tuhod at sahig, pagtagpuin sa kakadumating. Ama namin. Sa ating paglakad ay mayroong laban na dapat ay ating mapagtagumpayan. Kahit nasasaktan itong kalooban, sa aral ng Diyos tayo ay manangan. Kahit ilang bagyo pa man ang dumating, kahit libong hirap handa nang harapin, ang tiwala sa Diyos ilagak natin, ating ang ganapin, dakilang tungkulin. Hindi dapat na tayo ay sumuko, pagkat hindi mabibigo, dahil may Diyos na ating kasuyo. Sa ating nagmamahal,
tinagmamahal ng buong buo. Luha man ay tumaka, puso ay may galak, sa Diyos Ama tayo ay mapasalamat. Hindi dapat na tayo ay sumuko, pagkat hindi magbibiko. Dahil may Diyos na ating kasuyo, sa tinagmamahal ng buong buo. Hindi dapat na tayo ay sumuko, pagkat hindi mabibiko. Dahil may Diyos na ating kasuyo, sa tinagmamahal ng buong buo. Sa tinagmamahal ng buong buo.
anamɔntuo na yɛnyɔnko Nnipa. Twerɛsɛm no ahwɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nnipa soɔ na ho nkɔm adi kan. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nnipa soɔ wɔ awia mmere mu ho kɔkɔ. Ɛmo na nnipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufudepɛ na tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti. Na yarewa huhu na kɔm bɛba abɛgye nnipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wɔ wiase afa na nyinaa. Hyɛaseɛ hunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa. Na nnipa hyɛaseɛ paa no yie, nanso wɔnya bi. Na ɛberɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nnipa baako, na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ Asafo Awurade anim. Momma yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum mu na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Momma yɛmfrɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn ɛsiane yɛn mma na yɛn mma mma nti. Ɛne ewiase mu timamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie na anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nnipa fa mu nyinaa akyire. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛnyɔnko Nnipa. Momma yɛnyina yɛnsiesie yɛakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. In prayer. Tayong manalangin. Momma yɛnyina yɛmmɔ mpaeɛ. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn Agya a wɔwɔ soro, Otumfoɔ ne wɔ kɛseɛ. Muling nagbubuklod po kami ng aming mga Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. pagpasalamat sa iyo, Ama. Agya abio, Sapit pang muli sa aming mga buhay. yɛgyina yɛde yɛakoma korɔ, Pagkakataong yɛbom maibulalas namin mula yɛda sa wase mga labi. Ang aming wɔ akwanya pa foforɔ a sa bawat kabutihang wode tinatanggapan adom namin yɛn. mula sa iyo. Wama yɛn akoma mu anigye aseda afɔdeɛ wɔ Nnipa ne ayamye Mga oras na ito. a yɛnyɛ frɛ wo nkyɛn ahoɔdene bɛpam saa adom yi mu. Galingan ng mabuti Na yɛnim sɛ maliban sa iyo. Utang namin sa iyo. ayamye foforɔ biara ne baabi a gye wo. Kabutihan Agya yɛde wɔ ka ang loob wɔ ayamye na aming pong nasusumpungan sa aming araw-araw na mga pamumuhay. Alam ne namin ɔdɔ sa a kabila ng kahirapan yɛnyɛ frɛ wo nkyɛn wɔ yɛda abrabɔ mu. sa sanglibutang ito, Na Ama. yɛn nyinaa yɛnim sɛ May Diyos pa rin ohia ne ahokyerɛ a ɛwɔ ne wiase nyinaa akyerɛ. Onyankopɔn bi te ase a po kami ɔbɔ n'abɔde yɛ ho ban. pagkakasala Agya, nagagawa sa iyong banal yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne a yɛayɛ atia wo nyinaa kyɛ yɛn. sa mga nagkasala sa amin. Minsan pa, Sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. sama kaming nagbubukas sa iyo ng amin pong mga Bio, kaisipan. Walang ibang yɛn nyinaa yɛbom yɛbue yɛn akoma mu. makasasaklolo sa amin. Ɛfiri sɛ tumi biara ne baabi a Sa panahong ito, Ama, yɛbɛtumi sa iyo. agye yɛn afiri Tulungan mo kaming amanehunu ne atɛɛte a wiase ne fa mu nnɛ. ng liwanag ng Agye wo kaisipan nko a. na dulot Agya, ng kakilalang yɛsrɛ wo may Diyos na boa yɛn. makapangyarihan sa lahat na maaari kaming matakbuhan Ama wo hann sa lahat ng nhyerɛ yɛn mu. Na yɛmfa anidie pagkakataon ng aming mga buhay. mma wo. Sɛ Onyankopɔn bi te ase a Pumipo ka yɛbɛtumi ng mga lupang katawan ne no atena yɛn nkwa na nyinaa. nararamdaman Yɛsrɛ wo fa wo nsa tulungan mong ka yɛn ahobrɛaseɛ ne padua yi. ng lunas Na wɔn a wɔyɛ adeɛ, na nasa mga gipit na mga yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn. kilusin mo ang mga puso ng Ama bawat wɔn mo isa sa amin, Ama, nyansano, sa panahong ɔgyeɛ, ang makita namin ay ang ɛma wɔn a wɔte bia ng pagmamalasakitan, ɛdi ne mu. ng pagpapakita ng awa at pag-ibig sa isa't Yɛsrɛ wo isa. sɛ hunu wɔn a
Ɛma wo hiahia ne ahokyerɛ mu mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo, ma yɛn nyinaa yɛnya w'anim adom. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn a wodi aman biara so hene. Yɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho ma wɔntumi nya wɔn ntemammufoɔ papa. Yɛn yɔnko nnipa nso a wɔsom wo. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn adɔfoɔ so ho ban. Saa berɛ yi mu no, Agya, yɛgyae yɛn akoma mu mpaebɔ nyinaa hyɛ wo nsa. Bio yɛda wo ase. Sɛ yɛnya akonnwa pa atumi afrɛ wo. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Naway tanggapin po natin ang basbas at ang pag-ibig Momma yɛn nyinaa yɛn nsa nka na nasa mga langit. nhyira ne wɔ dɔ a ɛfiri yɛn Agya a ɔwɔ soro no nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu daa ayɔnkoyɛ. Ɛnni akoma mu hene daa nkanka yɛn mma sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen.